na boama ayerepe eneye Nkwantiahene wode ato ahemfo nketo ehye na se enim se wo manka bom mu asebe ya empuntu osebeba won kro no emu Akwasidae so ewo Nkwantia nananom ahemfo wo mo palace no dwumadie no ase no ana ohene wo Kwawu Nkwantia nana boama ayerepe a otoso mienu ade to ne manfo enim se wo mo hwese wo mo ebeboa no na wo mo etimi ahwe de mpuntu abampatemu Inya nkabu ne de achichiri Nkwantia ema Nkwantia atumpon wanu hwe ko kasa ha na no trim pom de bae ne se ye be chichiri Nkwantia na Nkwantia atumpon ama omonana no enye omonana no ntinia ye nyina ye daachi nchirima ntina ye ko ni mo ntimesre bibi anyedi pa otimi wakami ye ni ho ni sa bia no sa ahensem bebre na ko so nkro bebre so yitimeti radio so TV so enema behunu na ye awurukasem enema basa kasa me mpena sa onyum okra ba kokra be hwie ni mu jebu Nkwantia ha Ode ni nsem atudwa ewieye no ohene wo Kwawu tafo nana opokuminta a otoso mienu ade adesede eto omanfo a wo mo Nkwantia enim so mo hwese o mo beboa ohene no esanse o nida so bebre a ode beboa ama Kwawu Nkwantia akonanim na ye hu se enade nana boama abaye ohene no besre madehye a wo Kwawu mamu Nkwantia titiriw se enkabom de ade mpuntuo eba ene